so the mamu wa bebu mu a e de mu ko bi so patafoɔ no no yango po yin esi wo se ni papi asosie mu buwe lo basia patafoɔ hey adie radidi nam prophet opatafoɔ no okanesi ofra neba yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yendie na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ adie radidi nam prophet opatafoɔ no okanesi ofra neba yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yendie na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ eba obaya sasima eyesano nyame ayano nana basano ebeti akedi afuo obebu dadi adapan ni wo yisumu akurade apie ye manayiko prophet opatafoɔ erade asiesie no sa on my dendene eno se sheki anase wo sumpa ni chirebe ye no ye behu no opatafoɔ nsem eno tiga na maye misimu se munye kuma efisa ye mumuna opatafoɔ no afiri apa hwe ono na odi erade huhum e won so no beba beji erade maye free nkwaye mo okana esi ofra na eba yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ no yeje no grewi yendie na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ adie radidi nam prophet opatafoɔ no okana esi ofra na eba yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yendie na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ eba yo odu moja tumi akana na fompe suwegu na ya na osa nyare wanso opatafoɔ ni etwedi ampa onyankopɔn ni o opatafoɔ ni Yesu Kristo ni opatafoɔ ni o onkonkunu so ni eno ti se wusai ne so a obeye nkyɛnkyɛn ma wai erinya wo hini anampo su sedu ban the global seer asasia no nine seer opatafoɔ ni wa yare sanie opatafoɔ ni uye die sunie opatafoɔ ni erade nkwaje enie se wakane bere umpa ejuri pie mu kese wai eye din ma o se wo beto ne puma no dade egoti ani obepo kase opatafoɔ enim se wantwe wo ho obeya asase tawai na me sheki anase wo so wa ni chebe ye no ibehu no opatafoɔ nsem yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yendie na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ adie radidi nam prophet opatafoɔ no okanesi afira neba yeje no grewi na yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ misi yeje no grewi yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi yeji nemu ye manayiko prophet opatafoɔ yeje no grewi na yeji nemu.
the global seer. Assassin on my seer. OPATAFUOR. Papanya Kwada. Yeah. Misigana assassin. Munya bibi maya assassin muankuma. Every say mumuna. OPATAFUOR na firi aba. Ono na odi. Erade wuma wone swano. Odi beba beji. Erade man every kwayemu. Eti obi si me sa. Ono nya ye funo ngoba. Now sono sana oshia OPATAFUOR tia. Now obi so grass me sa. Na brabo nyina ra ye basa. Ono so sana oshia OPATAFUOR tia. Ono na ye de naba. Sena basa betia kedi afo. Obebubu dadi adabai. Na wa yusumu akurade abie. Eni ti se okwa boya. Ya obatia ni OPATAFUOR. Na se oba toyenso. Honsu beti OPATAFUOR. Eti finso ni obatia ni OPATAFUOR. Ah, na fuoso krade. Ehode na wasai bebia. Yeah. Prophet OPATAFUOR. Man of God. Erani Shirawo. Yeah, yeah, yeah. OPATAFUOR. Erani Shirawo. Yeah, yeah. Prophet OPATAFUOR. Yama where you go. Erani Shirawo. Prophet OPATAFUOR. Erade Shirawo debia. Maya bofira na fedie menyini. Mi wuru odifobia. Otese OPATAFUOR. Akanesi. Ofira neba. Osha nejina. OPATAFUOR. Ode na wodi asam. Na asam so ne Awurade. Esa no nyame aya no. Waya ne se on my dendene. Osi ujata no. Na odumo jantu mi. Okana na fo pesu. Afesi ana osa yarewa. Na sa wakane bre umpa. Eya ejuri piem kese. Esa no nyame aya no. Ni din di OPATAFUOR. Na se wu soy ni siponia. Obeya chanchama. Erinya wo yiri. Anambo su se Dubai. Ayo Nyankopon somfo. Ema mu yi edie. Sa wo ya ne money esuro no. Every se won kita Awurade din kwawate. Yeah, yeah. Prophet OPATAFUOR. Man of God. Erade Shirawo. Yeah. Yeah, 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 yeah. OPATAFUOR. Yama where you go. Erade Shirawo. Yeah. Yeah. Prophet OPATAFUOR. Man of God. Erade Shirawo. Yeah. Yeah, yeah, yeah. OPATAFUOR. Yama where you go. Erade Shirawo. Mesi maya bofira na fe podia menyini. Media mi hu odifobia. Otese OPATAFUOR. Ano okanesi. Ofira neba. Osha nejina. OPATAFUOR. Ode na wodi asam. Na asam so ne Awurade. Esa no nyame aya no. Waya no se on my denden.
osi ujatano na odum ojatumi okana na fompesuegu afesi ya na osa nyarewa nasa wakano brompa ejura epiemu kese sana onyame aya no ni din di opatafoɔ ayo nyankopɔn sofo ema wuyi eyo wuya ne bɔne asuro no fise won kita awurade din kwa opatafoɔ man of God awurade shira no opatafoɔ yema wa iko awurade shira the Spirit of Heaven Ministry. Opatafuor. Eroni shirawo. Yama why you go home. Opatafuor. Prophet Opatafuor. Eroni shirawo na. Amen. The global seer, assassin on my seer, Opatafuor, Papaya Kwada, Messigana assassin, Munya Bimaya Sassi Muankuma.